Kotoku manchi ene denchira. Kotoku mine chine denchira. Denchira ana ya agwa PSA. Kotoku ya menu ana bajusangwa ya mansa. For Yantoso na Yamfa Mamo. Menamo Kase, Mababedru Awo, Akyem Kotoku, Amahene, Natana, Nasway, Nememu Anamaway. Na ya President Komokakra, na Afei, Yabisan Samba Kumionubi, Ade Efa, Akyem Kotoku, Amahene, and in Krono Kakra. Menya on Miraba Hanma, Meneno Eshen Komodinasi, or Rawadalma, Memo Aqua Nyansapo. Oh, yeah, now, I promise to say, oh, Namiado. But why am I needing Komoy? Aya nana Kyeame akomia Akyem Kotoku mahe na kwansra he Kotoku amahene ankasa nso din nyina de sei Doctor Osiade yo Frimpong Manso. Okay. Doctor Osiade yo Frimpong Manso ono ne Akyem Kotoku amahene na yemisa Akyem Kotoku obi bisa se kro no kra na so man no kra e wo fine say na abekire Akyem Kotoku awo abue mantemu Appiah mantemu wonga hinkro ya nga hinkro aya Akyem oda ya hinkro ya Akyem oda. Okay, maye krono abakwasam kakra bie wadama na enere bredi kan ya obi etie ekuro yidia na won hu krono sene esitie Kotoku manchi ene denchira. Kotoku mine nchine denchira ana ya agwa PSA. Kotoku ya menu ana bajusangwa ya mansa ti ya yenwanu ma wo asantema ma bajusangwa fo o na ya busuanu mansa eye Kotoku ono ani nwanu ma o nyina free ena baako ase ene baaye enti ya ka Akyem Kotoku a na Akyem Kotoku ya ka na busua o free Akyem ene asantemu free say wo hwe sane abakwasam tie no a na kire se ya se eye denchira Intuisha agogo shidiemu yadishie bi oho oba enkaria yadishie bi oho achira ose Kotoku aye omanya yene asante aye se enwiafo frise ye frimu ene bai. Okay, nessa metwase a Akyem Kotoku aye omanya ode ne ho a sabe enhye asante man ase anase sikedwa ase nyasa no kra Akyem Kotoku yo omanya ode no ho won share oman foforo bia ase oba Akyem a ye wa Akyem bosome Akyem abuakwa Akyem Kotoku enti Akyem no amahene ye ahoro miensa obia won kroto ahoro empempemu a ni nyina ahya na se a obia di no ho soso amahene enti Akyem Kotoku man ye oman a ode no ho no wa Frimpong ne ahemfo asomfo ahoro a apakan ahoro a wonyina esom no won share oman foforo bia ase me ba to ni die mu eho na Akyem abuakwa nso wona na Akyem abuakwa ewo ne fa baabi a yechebi ana Akyem Kotoku nso wo Akyem oda enti enyina ye wa Akyem asase so nenso no ye wa Akyem abuakwa ana ye wo Akyem bosome ne ye wo Akyem Kotoku. Akyem Kotoku kropon ani krobe ya Kotoku kropon aya Akyem oda Akyem oda ana Kotoku free fise Kotoku free asante etra asuopra no okotena kro de akrofon so enu akiri no oba na kotena Akyem oda ye na bank esiemu eho na Kotoku manyina awura doctor Osiade Frimpong a ne manso ne ma wonya ne manso na no enipa dodo na adwene se eye manso nti ne friend Frimpong manso na mom ensanse na ne man ne so eye man a na so na treyi eno na ma ya friend doctor Osiade Frimpong a o man eso. Okay, Frimpong Manso no eye ne man a eso na mom enye litigation eye ye kan say Manso enye no a da bida eye Frimpong ne manso Fistana na di yo nyina yenkabo mu ahobrasia odo ne tementi no ka nipa nyina ba no eno na ma
on the Frimpong o my son Frimpong o my son fisa nam na komba penti o mani try e ma ne be ye kese ene ma e ko na anim no dodo na na Frimpong Manso Frimpong Manso na emu ma Frimpong o my son I'm saying you want him Kotoku abakwa sam kakra ene na ye mpanyin si ye nim so ye sa bisa wadaroma ye be bisa se ene botan ne senti amwa na butaya ma ya baha e Kotokumara obejamu ama Kotokumai any Eastern Regional House of Chiefs ono ne bejina animu se okandifo ana se opanyimu a ojina region ni nyina nam ababe boa yewura otekoko so otekoko ne rada homa so ama na jam na brewa ayono ane hema nimpon ene dai watwa na ni ahweben asantemai aye Kotokumai ya asantemai yaka ya se ni ya nnuafo ne yedo ye hunti eto na ato yen tini ya beboa yewura ama na bejam asante nyina ya ba pani aye asante hema na yesa mese kasa ne bi na achim Kotoku mo to moka pepepe ye frimu enye se ya keke asante mese fo nyina ya nnuafo na ye tukotena ana mene ye hunchiche musa enti nipa baako wo se mu free kro bi so wo asante ya kro be no aye doctor Osiade of Frimpong na Manso Kotokumara ya tena aye agogo hwidiem a ya dehye bi ho a ne nyina kire se okon ne ade na de Kotokumai ekopie bia ye wo nanso ye nyina ye abusua baako pato odini bi nana Kyeame akomea aye Kotokumai akwansra he na Kotoku man hene nso dini bi doctor Osiade of Frimpong na Manso Appiah Doctor Osiade your Frimpong ne man eso tienie enkoka Frimpong Manso biem eye Doctor Osiade your Frimpong ne man eso ono ne achim Kotoku amane na sabia ku sabia kwalto na rekwa ana ene ne betena ase a ye na bonkomo e de afa achim Kotoku abakosam kakra ane asante a wakere wo munchi ane senti a wonum kopie wa enei wo ma asaba bewie mu ha aye Nyansapo kasa fonyi so ankwa na benya ne sa enti sa won subscribe ya wadama no subscribe no share no like dia mai sansa ye tetere Ghana abakosam ane amane na dia manchirima wo munya bi twa na nya bia remedi ane abusu apani ozu aduo me munyina mo ene hwa wodi ahene wa Dr. Osiade your Frimpong Manso ono ne achim Kotoku man ehene na yemisa achim Kotoku obi bisa se kro no kra na so man no kra e wo fine say na abekere achim Kotoku awo abue mantemu awo ngahinkro ya ngahinkro aya achim oda ya hinkro ya achim oda okay maye krono abakwasam kakra bi wadama na enere predi kanya obi etie ekuro yidia na won krono se ne siti Kotokumanchi ene denchira Kotokumai nchi ne denchira ana ya agwa piesie Kotoku ya menu ana bajusangwa ya mansa ti ya yenwanu ma wo asantema ma bajusangofo omo na ya busuya no mansa eye Kotoku ono ani nwanu mo nyina free ena baako ase ene baaye enti ya ka achim Kotoku a na achim Kotoku ya ka na busuya wo free achim ene asante mu free se wo hwe sane abakwasam tie no a na kire se ya se aye denchira enti wo hwe agogo hwedie mu ya de hie bi ho oba enkarie ya de hie bi ho achira wo se Kotoku aye omanya yene asante aye se annuafo free se ye free mu ene bai
ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam be hin se pin enye nkwandewa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye ye bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntakra na mane yekese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sei ni din wo ba ma akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam ne honhon hia na amerika sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame